Yet another say near J. Jadiana Automusa and some artists a tragu or mine pumpuni Ghana, send your bapetino, a cratner, Sefata, say a boabuano now for you to me at the best sumo, said the Senefata. Serena Basandi Gusu at the science or my Ghana, the Esun, as Sosano, one in the Bakuba, Guayana, and some in to me and to tuning in any now for you to me, and Papa won't to mean tuning song and go and Mao, said the Senefata. Over our YouTube channel now, Attention TV, subscribe now for you to me share. No be so into me and some na etra eguno. And I ensem no ye hwa video bi etwa gu papa otumi se ade a amanfo etumi kasa on papa omutumi enti ase san se video no me hunu se fight bi apai papa otumi se ade a enkoyi kra na wasa video mu na ba bi a etumi si ye na blumba sa blumba ide ye ka ni je ekoso wo man Ghana nyina ho headquarters no no opa ba bi a botumi asa etumi nya guess boys no mo etumi nya guess na guess so to nya boys there as a blumba uduru so a otumi sampa I wanna bo pass papa weekend be out to me kwa chile on our face so any day I feel say oba chile o blumba betumi akwati na ho na ehunu se abayo be out to me say ensam no nkyere mu no abayo ebo moden a edin so otumi say the boyfriend wa ya be pie oba na se nyina die ni na me boyfriend wasan fa ho ache se wotumi kotwa ho no hu say ache se wotumi atwe ben oba hofra just one din koma abayo do aje say ensam kire mo wanya botre kura odu on wa just anya fi no explanation kura yes sra odu aje sa so tro suin ne sun sa no na boys ozo wa ni tua me ma de ogu ani mo public sa ogu ani mo as public sa enti ase e was you to me action now to me say action ye ka action na just twa that is what to me say director nyina on so to me say I didn't know me to say the film no direction ni nyoma e ko bottles ni nyoma e to fa ni blues e ko no wotumi say ade ani ye nya papa wotumi say amanfo etumi hu ne say ani je na afi de na adane e bisu adane e bi awreho a je say nyame amfa fie kura wotumi say nke ogu kura be bom wotumi say punches na ade e course no je say gay enye bouncers na ball modern ben na ne wan hwe adanka boy ne kura de ka de obey ne science wotumi say wo fa konya kura wo ye kura de gua no form wo na nso no e bounces e wo no etumi pattern ma ne omanyina e ko fefefe na nso no na ya de ani nya ye hwe video ne hwe se de e ko e kakra e wo ye blumba Ohu said ye koye se ne ye kono na je se nyame ene ya adoma je se hu se moja bi enhwengu na etoso koso kakra dia na otumi se fight ne de na emu ye de fight ni mo de papa je se obia no cheating we bo we na we ya bo we na get na se ne ne de mpa ezan se woda form onyina no I see nua no bi wo se me da form sorry a obi hu o de me nkwachiri enti no otumi se no je se wotumi se fight no ya de an je se ni be ye nya papa na so no na boafo enti no bibia ekọ ten se de se ne fata bouncer yetumi atua ka wo so otumi di ujuma se de se ne fata enti blumba for de o mo akasa penifo ne wo de omunya mekasa ya na so mo fa nsem bia entudwa na so na manfo na kire nsem se sei ene ba ya ma fight no etumi ebepie mu a otumi se ya de a ani je no tables na bubu ye na afa tables na be bunka me na so no me show se bibia betumi akofine na ya to ensem so a video bi so a etwa egu tintan kese no so internet ni so ya de a hunu se police ni bia so abomodin a ka ye de ama ne se won fanye police juma no se no wo pon a wo to aso esan e de botrotro yam nim se Ghana nko a Ghana ambulance etumi fa aye cement say yarefo nam nim say Ghana nko anso no yokopie mo Uganda for the omso me fa nipa mo fa nipa eja say police car na ye dia ma say fa ye adwuma no
wo wi anu abomode na wo de afa nipa na wo tumi aye wo sales sales ndi anko ba bia eje so no an botuma otumi se ade a wono so abomode a je se wo tumi eboa nkrofo na je se wo boa na je se wo so aboa ne back Ghana de nanka enim se wo gina kwan police ni de nanka wo gina kwan wa 1 cd nya bo nya de ahye wo nsem fefe ebi so a 2 cd lances ne de ahye mu de ama anya wo cheke nanso bra wo boa na sika na ehye mu na jesu wo yi ato nche na we de Uganda police de omse dabi esa na enye corruption e be ka se ebi e de ne de gina kwan na agenti ne de ye wie adwuma na afi yetumi atuka no ya ko gina station ya loading ebia ka swa nkoko sex carriage just to me boy ya trotro ne sa just ya swani panigum sa ye ko hwem guani en kakra wan ye tumi aboabo no ye tumi age na afi ye dia ko anim na so no we na ye won a wana se police sign na wo Uganda a kire se enya de ekwu yi video no mo de ehunu se wo botrotro ne sa na so no o mabo mode ya aso sa posi no apa achi na ensem o mo de tudwa nyina ne se why your police ni de ye cars de yemfa enye sa anoma omo am cars ni de yemfa ni sa adwuma no enya de wo se tumi ba ne sa akra san se car no ayi na adwuma nyina wie na fa nipa nyina wo se form na police fa wo se form e de ba adwuma no wie sa na e ba bi e wo se ye park no na so driver ni we de wo se da bi ma ye adwuma na wie na mapon no e wo se metumi nya kakra san se Ghana ha no ana se Uganda no so omo so dwen se ba bia eduru no sikasem no enko yi a wo se tumi botrotro kakra na so no wo kire mu se ense anasa ade apoye driver ni ye na ade enko yi wono ankasa yo police wonim se embra ema ho kwan sa na so ekone sa ade a na wo se tumi de embra eto ba bia se ne fata ne sa anti no mo tumi abo ye police ni na so mo tumi aso ne pa chi a omne ko gina eye embra no na embra ene na di se de se ne fata ye video na tumi ko viral no ema enam so ama yetumi eso posi ni no echiri ama yehunu sampa emra no wo se tumi eda de eda arejo ojaka sindikira ze kasindike muguru era ko ne comment ana una bude uyo seta ziza musaura bacho kwa musaura yalinda okwata uya tudde anone uno wa sente omulaba n'emitwalo gye gigi ebiri aba bali kuki simanike babala abayingiza abantu abawa sente nedda bali balabika babadde babuloka babawadde abantu balabika babuloka bawali ba mmotoka babawadde emitwalo egyo za motoka za polisi lwaki zikola taxi kujja niye bwe nena yaso yegayirira kumutwala omukazi wuli sente azina mu ngalo uyo ayingira omulaba aina sente auyo na yera bamusa auyo na yamu wati mo se de ko ya utumi se posi ni no wo gina sa na no wa se da choke na je se o mo ankasa mo se wem se wo passengers no no mo anim se car no ye mpa inde de bibrisa nti obegina wa onim se wo ko ba bia wo ko a je se wo tumi afro atem fefe anya meboa nkrofo enso se na wo gin kapre ne sempo antekua je so wo boabo ano sa em so ko si dan meti yakure so wato asase na mtrotre mu an wo boa na je so wotumi ato ne nsase a wotumi eye dwuma se de se ne fata na enso a police force da bi entumi emma ne sa se ye ka sa ye dwuma ye trotro ne won aka nyina no na ade ba ko a police force ne san kan asem kra ne se wonu police no wonim se covid-19 yetumi ahompo ni papa oko Uganda che so mu o se ne mo fa nipa no wotumi tete wontem na enso no police ni wan fa sa emra ne kra ansan anye adwuma ampe so a wotumi edi ne dwuma nyina che se wonde wo lodu o ma se okoyi o mu nyina gu na enso amamra na ahye na se mra na ahye gu o se wo se tumi koyi no
COVID-19 hyehyɛ nyina no wɔntumi andi ba akokora so a ɛyɛ ade a yɛawra wo sɛm a kyerɛ sɛ wotumi sɛ oposini no ne ho atumi akɔka adua mu aposifoɔ so abɔ yɛ citizens no aba so pa wɔn a etumi bɔ ɔmɔden etwa saa nneɛma nyinaa ɛkɔ so no Ghana ha no mo de anka bɛka sɛ is against the law Omusa mara bi wɔ no mu a kyerɛ sɛ wan bisa permission na wotwa wɔ sɛ yɛtumi ɛkyew anasɛ mara no tumi diw nanso sɛ ɛyɛ ade a ɛbɛtumi aboa ama public no ama yɛtumi akɔ anim anasɛ for public interest deɛ a na nka nim sɛ yɛ mara a bɛtumi anasɛ ɛyɛ ade a bɛtumi ama atumi akɔ so nanso Ghana adeɛ for public interest ne kora so mu a wanhwɛ bɛtumi asan de mara wew we de Uganda for sɛ daabi ɛwɔ sɛ yɛtumi ɛbɔ ma baso papa isan sɛ wo posi nya wo lodu o makɔ Kampala yi yɛnim de wɔkɔ yɛ hɔ no nanso so no wɔn ga gyina kyire atumi afa video anasɛ mo afa camera atumi a video no fɛfɛɛfɛ ama ebi atumi akyerɛ sɛ ampa ɔman na ɔmo team no ɛyɛ ade a kyerɛ sɛ woyɛ rough na kyerɛ sɛ woyɛ ho sɛ kyerɛ sɛ me de me ɔpabene a woni nda ho so kora sɛ social media hɔ na yɛ de hɔ na ɛkɔ so bebia etwa gu a social media nto try na sɛ wɔn bɔ modern a record saa de a na bɛtɔ mo anim de a woyɛ posi ni a yɛ study sɛ na yɛ krado sɛ woto atwi na yɛ bɛtumi de wagyina mmara anim na we ɛyɛ nsɛm kakra a de bɛsom ɛwɔ Attention TV yɛ ka nyina ne sɛ bɔ modern subscribe na share do obi so entumi enya bi na afi wontumi hwɛ numbers na yɛtwa guo no frɛ na oni yɛn didwa sɛ de sɛ ne fata me di amegye so Frank Kwaku Asante da sɛ wogye brɛ ɛne adagye hwɛ